ade ba ko a tete no na eboye nanano ene se wo hu mo chiwade ntem se ne be ya wontumi mfa ne ma bi enka wo ho ema enkuo mu emfiri atiasefo asase so ntem eno ntie nam so ema nana agu akurufa efa gemfi otoso mienu ebetena fonton from so na nsema no woka no ene se kane no se ne na yemanfo yempanifo enim wachiwade entemti na ebo wo mu emomtena se eche amamre na ema obanya kuni ba ko ne se community ni bia ni suban enti na ema obi ahwe ne ho ye pia tie we ye nkomo we num sabi kafra che omo dia o mawuo ewo eno na ewo e bia nomi bia dom so na yahwe na ye yefiri ho na nsen ye mofra no wududo moma ye nkwa bisa nkwa se o modi musuo maka dia yanka unse fiebu ho a ochidi tako okay abusua biara nipa biara wo wiase hwehwe wachiwade osi nipa biara mongo omobre no because enye fie bia na ye abortion wo ndi fie bi wo a okoye abortion wo no oba no nya bada tisanka ye de saa enkyerechire society ni se ye de ye igefo ye bonofo ye mfantefo eniema we ye chiri so that akra no koye mistake say yesu abewu ate ho ana obigidi ate ho na wakoye nya yare ni wuo hwese ka makrofo ekonjemu ana ka yi break nyo obronse mama ne ho so moma ye mompa na ka no mfa ye no mo bekwa kuwu esi nyeso mu ye nem do ye society e bi kra ade achi ye no na obi anya vision bi say akonto ye yetui enye yanimu nya ye kwa emwa ye na ye society no ye abisa ndu hwe abisa na science dey laboratory